time he finished, the list was as long as this. And so there are several roads that we're going to work on simultaneously. And as we said, at Impoku Ho, Hoa Flower are roads that we are going to work on. There's not going to be delay in payment. The big push is a $10 billion project. If you convert that into cedis, it is 120 billion cedis over four years. We started this year with enough money to start paying them because we realized that the packaging and everything will take almost half, half of the year. And so this year, the finance minister allocated 14 billion cedis to the big push. So all these roads that are starting, the money is sitting in the accounts and waiting to pay them. And next year, I've spoken with the minister, and he's allocating 30 billion cedis to the big push. So contractors have no fear, go full steam ahead. The finance minister has promised that for every big push contractor who brings a certificate, he will receive his money within two weeks. We are setting up a big push secretariat, which will be under the auspices of the office of the president. We're going to have engineers and others working there, and we're going to keep monitoring the progress of all the projects. So they will visit the projects regularly from time to time at every stage to see the status of the project. They will take pictures, they will take videos, and so I'll be sitting in my office and I can see what First Car is doing on the Ho Aflao Road. I can see what Oswal is doing on the Afienya Dodowa Road. Every contractor working on every road in this country, I'll sit in Accra at the Flagstaff House and I'll see the work they are doing. So let me apologize to Ghanaians. The big push projects have been allocated in such a way that no contractor will take 24 months to complete because we haven't given any contractor too long a stretch that will take him too much time. We've broken it up into pieces so that every contractor can work quickly and then they join their portions together. So let me apologize to Ghanaians. From the launch of this big push here, the whole of Ghana is going to become a construction site. The whole of Ghana is going to become a construction site. So bear with the contractors. When you are driving, there will be some inconvenience because the road work will be going on. But know that we are suffering to gain. So let's bear the inconvenience. If the contractors put signs that we must follow, let's not get irritated. Let's follow the signs that the contractors have, have given. Wei ɛyɛ His Excellency John Dramani Mahama nnora abere a ɔrepa ɛyɛ big push ɛho ntoma ɛna nsɛm wei ɔde to dwa. So Ghana nyinaa no ɛreba abɛyɛ construction site nti sɛ wonam na wo kwan no so no sɛ wohu sɛ construction ɛrekɔ so a bear with the contractor ɛsiane sɛ Ghana nyinaa ɛreba abɛyɛ construction site sɛnea yɛne Honorable Pius nko a ɛdi nkɔmmɔ a ɔkyerɛ mu no wohu sɛ akɔntɔmmra wɔn stretch no wɔn nso ɛdeɛ ɛrebɛkɔ so mmeammea ahodoɔ ɛdeɛ ɛreba abɛkɔ so nti wonam na wohu biribi saa you bear with them because we all have to suffer to gain saa ɛna His Excellency ɛka no anapia aseda nkɔma Recover Group of Companies wɔn ɛwɔ ɛyɛ Queen Elizabeth Supermarket. Ɛwɔ Queen Elizabeth Supermarket wholesale ɛna retail. Wholesale branch no ɛwɔ GPRTU station hɔnom na ɛwɔ sɛ Upper Amenfi Rural Bank ɛwɔ hɔnom. Ne nkyɛn hɔ ɛna yɛ wholesale branch no ɛwɔ. Upper Amenfi Rural Bank n'akyi ɛna wɔn sɛ ɛyɛ Queen Elizabeth Supermarket, yɛ retail branch no nso ɛwɔ hɔ. Anɔpɛ yi, Recov Construction and Trading ɛsɛ fo wɔn kyɛ wɔn aso yɛ wopɛ dan sie ho nneɛma deɛ, wɔn hɔ ɛna wobɛnya papapaa. Nti kɔ na wɔn nso so kɔkɔgye wo deɛ wopɛ. Ɛyɛ building materials no, POP cement, tiles, plumbing materials, cement na wopɛ anaa ɛdeɛn, sɛ ɛyɛ blocks anaa quality ones ankasa, all sizes, yɛwɔ bi ɛwɔ ɛyɛ Recov Construction and Trading. Yɛn nkorabata no abu so. Ebi ɛwɔ Pɛnaa kurom, ebi ɛwɔ Anwea mu, yɛwɔ bi nso ɛwɔ Takwa, ɛna yɛwɔ bi nso ɛwɔ Kestown Junction. Yɛ head office ɛwɔ Tano so. Nti hwehwɛ yɛn na wobɛhu sɛ ampa yɛwɔ nneɛma ahodoɔ no nyinaa bi ebɛtumi aboa ama wɔda yɛ so aba mu ɛfa ɛdan sie ho. Nti anapa, frɛ yɛn 0244 878466 anaa 0534 212702. Anapa, Queen Elizabeth Hotel abie ne pono. Wɔn se ahɔhoɔ no a wɔn ɛreba no, adɔfoɔ no, wankasa wo ne abusua no nyinaa no, mommra momma experience the serene atmosphere ɛwɔ ɛyɛ Queen Elizabeth Hotel. Ɛdɛn na wopɛ anom? Ɛdɛn na wopɛ adie? Nnuane abu so, nsa abu so, 24/7 security ɛwɔ hɔ. Saa ara nso ne ɛwɔ spacious car park a wɔde car no bɛsi hɔ anapa bɛda asɔre no na yɛtwa ho kama ɛde ama wo. Ɛno nti bɛda na da nna hɔ, ɛnwene hwee sɛ hwee yɛ so. Ɛna Queen Elizabeth Hotel ɛwɔ, wobɛtumi afrɛ 0244878466 anaa 0534 212702. Mr. Ka, good morning. Good morning, Kwasi. Napom? Nyame adom na so. Bɔkɔɔ. Ade akye. Ato wɔ nipa ne brɛ. Wobɛyɛ dɛn ne nyinaa so ka abrabɔ no. Ɛma ne saa ɛnyɛ yi. Ɛnora ne yɛpa ho ntoma. And having listened to His Excellency and that of Honorable Pius Nkwa, your view on Big Push this morning? Kwasi, meda ase. Ma menkyea atiefoɔ a ɔmo tie yɛn ɛwɔ sɛ Wiawso Konkɔ so, the regional capital. Wɔn a ɛtie wɔ akyirikyiri no bɛnkyerɛ nyinaa ne ahwɛfoɔ a ɛhwɛ live on Facebook, mekyia wɔn nyinaa, yɛde wɔn ase. Na on the Big Push no, ɔmampanyini akasa, walaunch. Ɛnɛ yi no, ɔmampanyini ama yɛnya ne nteɛ sɛ contractor biara ne hɔnom a ɔkɔ kwan so a ɛwɔ sɛ wɔkyɛ wɔ kwan no so sɛ ɔreyɛ, kyerɛ sɛ wɔde biribiara ayɛ dɛn agu akwan mu. Within 24 months, ɛwɔ ɛwɔ sɛ sɛ wowie. Within 2 years. Ɛwɔ sɛ wɔtumi wie na wɔto nsa firi ho. Na again, ayɛ na ɛduru baabi a ɔman mu no, sɛ yɛde kwan ma contractor bi sɛ ɔnya, ebɛtumi adi ne bɛyɛ 4 years anaa even more, 5 years koraa no onwie. Okɔ bi sa wɔ sɛ ayɛ aban de meka and all that, but ɔmampanyina mmea nya ne nteɛ sɛ under the Big Push project no, ɛnyɛ saa na ɛbɛsie. Yɛde contract no mu a, na sɛ wotumi raise wo certificate within 2 weeks a, yɛtua wo ka. Nti asɛm biara ne hɔnom sɛ woyɛ contractor a wode nsɛm bɛyiyi wo ho ano sɛ aban de wo ka, because 2 weeks wotumi raise wo certificate na sɛ yɛtua wo ka deɛ a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ which means ɔmampanyini bɔhyɛ a wahyɛ sɛ ɔbɛma akwan ho ahia no, ɛyɛ adeɛ ɔbɛyɛ so. Mɛbɔ n'aba soɔ no. Na mmom contractors a wɔbɛnya akwanya na wɔmanya saa contracts no bi no so, wɔn a wɔn ani na hɔ na wɔn nhwɛ nyɛ adwuma no ne ntɛm so na ne papam. Kwasi, ne papam, ne ntɛm so ne ne papam, kyerɛ sɛ ɔman mu yɛtumi yɛ kwan ɛnni 2 years na kwan no ahyɛ ase etutu a, kyerɛ sɛ ɛne the evidence no ɛwɔ hɔ bebree. Nti yɛbɛsrɛ contractors, wɔn bɛnya akwanya na wɔn anya akwan no bi sɛ wɔn yɛ no, wɔn ɛnyɛ ne yie. Ghanafoɔ no, menim sɛ yɛwɔ contractors bebree, wɔn yɛ akuku adam yɛ a wɔn wɔ mfidie ne akadeɛ a wɔn bɛtumi de ayɛ kwan yie. And with sika ɔmampanyina yi ɛbɔɔ so sɛ this year nkoa no, 120 billion cedis ɛna the Big Push project na wɔn de ahyɛ mu no, yɛ sika ɛso. Nti menyi ne sɛ contractor bi yɛ awɔdo contract ma ne sɛ wɔnyɛ kwan bi a, sika yɛde bɛma no yɛ sika fia sɛ anoma anum. Ɛyɛ sika yɛde ma contractor no a ɛbɛboa no. Nti yɛbɛsrɛ contractors no sɛ wɔn nyɛ adwuma papa nfa mɛ, because Ghana kwan deɛ ɛnyɛ. In fact, kɔsi woba Western North Region ha yi, yɛ akwan bebree ɛnyɛ. Ɛnora abasobɔdeɛ nkɔma Honourable Don Megyesi, wɔkaa sɛ kɛse kurom kwan bɛma wɔn akotwa so. Nti ɛnora anwummerɛ mehyɛ da fa taxi, disika driver na yɛfrɛ no disika, nam ne no. Ɛfa kwan no sɛ mekɔhwɛ sɛ nea Honourable kan no yɛ nokorɛ a. Wohwɛ from Kirstown Junction to Kirstown kurom, oh, caterpillar no ayɛ adwuma. Wɔatwa kwan no so kama seesei ara no, cars nam so a ɛkɔ yie. Ɛno nti Honourable, meda ase bebree. Sei na yɛhwehwɛ, sɛ akwan no deɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ feeder roads no na yɛahwɛ na yɛatwa so na temanmufoɔ, wɔn a ɛtoɔ no so ahoahenha wɔnom, nea ɛwɔ sɛ yɛde ma kɔntragya akɛseɛ na mfidie kɔ so na wɔyɛ, sɛ coal tar na wɔbɛgu o, asphalt na wɔbɛgu o, na wɔagu, na kyerɛ sɛ ahotɔ ayɛ dɛn aba. Mekɔsi anɔpa yi so, maame kyia Honourable Payo Sonko, ɔne no adi nkɔmmɔ sɛ hwɛ akɔntɔ mmra MP no. Honourable yi, mepɛ n'asɛm. Ɛɛ, sɛ nti a mepɛ n'asɛm sɛ, tɛm biara no, wɔ-avail ne ho ma nkɔmmɔdie. Kyerɛ sɛ, wonya bɔ ne pono so, Honourable, yɛpɛ sɛ yɛne wo di nkɔmmɔ a, ɔmpopo ne ti. Wayɛ ready sɛ ɔbɛsom ɔman no. Nnipa sei na yɛhwehwɛ wɔ ɔman yi mu. Term biara no, sɛ yɛyi wo sɛ kɔdi ɛdɔm anim a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ prepared sɛ any day, any time yɛfrɛ wo wɔ nsɛmmisa bi ho a, wo nso wode ano yie bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Nti mɛbɔ no aba so anɔpa yi. But eh, Honourable so kyerɛ mi sɛ under the eh, big eh, push project wokɔpie mu akɔntɔmmra abatoɔ mpɛsua so, wɔn nso abɛnɛfekte. Na wohwɛ from dadeɛ so to eh, from akɔntɔmmra to Enche road no, wɔn acapture wɔ first phase no mu a kyerɛ sɛ wɔn ba abɛyɛ. Eh, wɔsan kyerɛ mu sɛ wohwɛ akwan bi a ɛwɔ Debi so, Enche, Bɔn so ne n'ade de ade a, ɛno nso wɔn acapture wɔ first phase no mu. But eh, wɔnni krataa wɔ n'anim sɛsi a nti ɔntumi nka akwan no nyinaa, but kakra a ɔno no kae ɛna ɔkaeɛ no. Eh, mpanyini sɛ ɔkodanko ɛna asuaeɛ danko. Ɔmampanyini aka sɛ akwan bi a ɛte saa no yɛn region mu eh, ɔbɛyɛ deɛ a yɛda no ase. Waka, but yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɔreyɛ. Do the do. Action! Do Action! the Now, do! now, now, do the do. Do the do, Kwasi. Nyɛ sɛ bia paper so nsɛm no deɛ yɛate o Kwasi. Paper so ntɛm wɔ man wei mu. Oh, paper so nsɛm ɛwɔ man wei mu. Yɛate a, but ɔmampanyini do the do. Action now. Assemblies of God for ɔmo nkyɛn bi no now, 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 now. Ɛne yɛhia. Nti sɛ yɛhu sɛ ɛɛ kwan no yɛde asɔsɔ abɔ fam construction ahyɛ ase ɛkɔ so a, afei ɔmampanyini na abasobɔdeɛ no yɛde bɔ waa. San sɛ waka na woyɛ. Na menim sɛ ɔmampanyini hyɛ aseɛ so wɔyɛ so wɔbɛwie because yɛbɔ hyɛ a wɔde ahyɛ Ghana fo sɛ ɛne no wɔ contract o sɛ ɛwɔ sɛ ɔman no ɔde kɔduru gyina baabi ansa na no 4 years na ayɛ dɛn Aso. Aso. Ɛna ɔmampanyini akyerɛ sɛ ɛnyɛ akwan nko ara ɛna wɔbɛhwɛ ho asɛm aka, hospitals wɔbɛsisi, clinics, chip compounds wɔbɛyɛ saa nso, na ɛba schools a ɛno so school under trees no wɔbɛyiyi afiri hɔ ama nkɔɔfoɔ, mekyerɛ yɛn nkoda yi anya school dan papa ayɛ dɛn atena mu asua adeɛ. Na kyerɛ sɛ ɔmampanyini waba sɛ ɔba abɛsom Ghanafoɔ. Ɛno nti ɛba ne saa deɛ a, yɛse nipa a wɔdi w'anim no sɛ wɔwɔ adwempa so wɔbɛboa wo a, ne yɛn nso yɛasu no mu ama nnepa a ɛwɔ ne tirim ne adwempa no ɔno nso atumi execute ama temamufoɔ ho ayɛ dɛn ato no. Nti saa berɛ ɛnyɛ pull your legs asɛm. Saa berɛ yi ɛnyɛ berɛ a yɛde yɛ amanyɔsɛm. Amanyɔsɛm deɛ, Kwasi, 2028 na ɛbɛhyɛ ase o. 2028 ɛna amanyɔsɛm proper no bɛhyɛ ase. Hɔ hɔ berɛ no deɛ, election year nti ɛneɛ wopɛ o mpɛ o, yɛde bɛto nsania ni na yɛahwɛ 4 years of ɔmampanyini wɔbɛdi akonnwa no, deɛ wɔtumi yɛɛyɛ, deɛ wɔantumi anyɛ, na afei yɛahwɛ ho asɛm no yɛaka. But for now ɛnyɛ politics for now, now. Is do the do. Ɛyɛ do the do. Ɔman no ka nkɔ ne ɔman no puntuo na saa bere yi yɛdwen ho nyɛ amanyɔsɛm. Nti deɛ ɔmampanyini ka no, me deɛ mebɔ mpaeɛ mebɔ bi ma no sɛ n'ani so ɔde hunu bi a ɔwɔ ma ɔman no ɔntumi nyɛ Mmerɛ na mu. ɔnyɛ ne yie That's right. na Ghanafoɔ yɛn ho ntɔ yɛn. It's not about political party A or B, no, it's about Ghana, Ghana first. Sɛ Ghana ni bi ahotɔ na Kwasi asomdwe bɛbɔ o, na sɛ ɛba sɛ ahokyerɛ wɔ ɔman mu, yɛakwan nyɛ, schools nyɛ, hospitals ne n'ade de ade a ɛbɛyɛ ɔhaw de ama yɛn nyinaa. Nti ɔmampanyini, Ghanafoɔ yɛntaa n'akyi sɛsi a wopɛw wompɛw, sɛ ɔwɔ NPP o, wowɔ NDC o, CPP o, whatever party a wo belong no, Ghanafoɔ yɛde yɛtumi ahyɛ ɔmampanyini nsa and at the end of the day yɛhwɛ kwan sɛ obɛtumi de ɔman no akɔduru gyinabea bi a 4 years no bɛso no na Ghana ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛ. But Mr. Ka, ansa na yɛbɛkɔ on to the phone lines no, failure, failure, failure is something a meme hu ne sɛ ɛma nipa ehu ne nyansa. Sɛ Sɛ wo fail ɛwɔ abrabɔ mu na wamfa fail na wo fail yɛ no anyɛ nyinasoɔ amfa hu no nyansa a, sɛbe wogye mi a wagyi mi no, Nyankopɔn koraa ɛntumi nsa saa yareɛ no mfiri wo so da. Sɛ wodi nkukuo a, wɔsɛ osua biribi firi nkukuo die no mu na ɛtumi shape wo. Nti Kwasi, sometimes ayɛ na nkukuo die bi wɔ no mɛba asetena ne abrabɔ mu, ɛba nipa bi asetena ne n'abrabɔ mu a, na yɛ ne yie mu sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhunu wo sintɔ. So going forward no, sɛ Nyame san pagya wo a, mfomsoɔ bi a woyɛɛ no wonyɛ bie because w'ani ada hɔ. The reason ti a meka saa asɛm wei no, Mɛ ne mmienu bɛhwɛ ansa, but ma memfa aseda mfa ma ɛyɛ Bills Microcredit. Bills wɔn ɛse deɛ ehia ne wɔ Ghana Card. Nti anɔpɛ yi a wɔte me nkan, fa wɔ Ghana Card na fa w'ani akyerɛ mu ɛwɔ Bills Microcredit fo aso. Yɛyɛ wɔn si deɛ ehia ne wɔ Ghana Card. Ɛmfa ho ne baabi a wɔwɔ, ɛmfa ho ne sika dodoɔ a wohia, deɛ ehia ne sɛ wɔbɛfa wɔ Ghana Card de akura na waba Bills fo aso. Yɛ woba a, yɛyɛ nka nkyerɛ wo sɛ kɔfa collateral bra bɛyɛ deposit anaa bɛto susu ma wo sika no nkonkoduru baabi ansa yɛma wo sika. Nea ehia ɛna wɔ Ghana Card. Wɔde Ghana Card no baeɛ, sika bi a wopɛ biara no, yɛde bɛma wo. 0596920833 anaa 0302 200390. Wofrɛ a, wɔn bɛgye so and you get started. But remember, terms and conditions apply. Saa nso ɛna anɔpa yi, nsuo yɛ adeɛ nyinaa nti mekamfo Density Natural Mineral Water ɛde aba wo. Anɔpa yi wobɛnom nsuo a ɛyɛ Density Natural Mineral Water. Ɛnɛ wobɛnom nsuo a ɛyɛ Density Natural Mineral Water. Wɔn nkwa nna aka wɔ w'anim nyinaa no, the water, Density Natural Mineral Water. Dwumadie bi a wodi a wobɛhia nsuo wɔ aseɛ, Density Natural Mineral Water. Nti anɔpa yi mekamfo deɛ ma wo. Yɛwɔ 500 milliliter sachet ne yɛwɔ 19.5 litre bottles no bi. Store biara wobɛkɔ mu, dwumadie bi a wodi a wobɛhia nsuo wɔ aseɛ deɛ, ɛno a ɛna mekamfo de ama wo, Density Natural Mineral Water. Yɛaso yɛyɛ ɛwɔ number 27 New Ridge, Tanoso Main Road. Wode bɔ mmɔden afrɛ yɛn 059660 4743 anaa 0208 466 256. Saa nso ɛna Ɔwɔ Adɔtɔ Herbal Center, wɔn ɛde Ɔwɔ Adɔtɔ Herbal Man capsules ɛde abɛdwa so. Obiara nkɔgye bi. Ebɛsiesie wo, ɛbɛtu sisi yareɛ n'ase na atu kooko no nso ase ama woanya ahoɔden. Bea yɛtɔn aduro bi a wokɔ a so pɛ Ɔwɔ Adɔtɔ Herbal Man capsules a ɛfiri ɛyɛ Ɔwɔ Adɔtɔ Herbal Center. Wobɛtumi afrɛ wɔ mo ɛwɔ 0242702662 anaa 0545355796. Saa nso ɛna Yaw Legacy Artwork, wɔn sɛ fa wɔ artworks no nyinaa bra no, yɛnyɛ ma wo. Wɔ picture frames, yɛbɛyɛ de ama wo. Portrait drawing anaa pencil works na wopɛ, yɛbɛyɛ de ama wo. Wopɛ 3 in 1 picture frames, yɛbɛyɛ de ama wo. Yɛbɛ customize all kind of iPhone covers anaa wo phone covers. Wopɛ wall clock a yɛde wɔn ankasa so picture ɛbɛtum na wɔde abɔ wo dam, yɛbɛtumi ayɛ de ama wo. Wo necklace no, bra ne yɛn customize ma wo with your picture. Ɛno ano no, yɛtɔn ɛyɛ ahwehwɛ, all sizes and shapes. Saa nso ɛna nea apɛ sɛ yɛbɛn obiara no, woba na wokyerɛ yɛn nko adeɛ, yɛbɛyɛ ama wo. Yaw Legacy Artworks, wobɛhunu yɛn ɛwɔ ɛyɛ Mr Asian aha na yere no nkyɛn shop hɔ nom. Ɛhɔ nom yɛwɔ hɔ. Yɛne ɛyɛ Dwenase Post Office no ɛna ɛdi animhwɛ. Saa nso ɛna Dwenase ahemfie no so, yɛne no ɛdi animhwɛ. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0596, sorry, 0595 667661 anaa 0599 303475. Nana, meka about failure mystical. His Excellency John Dramani Mahama, he once failed becoming a president. Na ofail a ɔde ɛbaa the second term, na wohwɛ nneɛma a ɔde agu akwan mu a ɔyɛ a, it should tell you nea wafail wɔ abrabɔ mu biara no, wasua nyansa. I am saying this because of Dr. Mahmoud Bawumia. Wɔn sɛ within the NPP as a party no, dodoɔ naa nso ɛɛka sɛ Dr. Mahmoud Bawumia wakɔ baako, wafail. And he is still vying and pushing. Sɛ wɔn nsɛ nyɛ saa akonnwa no bio. Saa akonnwa no bio. Sɛ na ɔbɛpa kyɛw. Ɛyɛ adesua. Adesua hɛn sɛ na meka no, wo fail a, wɔsɔ osua bibi. Because ɛtɔ da complacency ɛna yɛ nkɔfo bi a wɔn yɛ sycophants sɛ wonya baabi gyina na ɔyɛ oduoduom duoduom, wɔyɛ wɔ lapses, wowɔ temakyɛw bi kora, nipa no nyɛ den ɔnka nkyerɛ wo because of deɛ obɛnya afiri wo nkyɛn, deɛ obɛnya adi wɔ hɔ. Nti o, deɛ woyɛ no yɛ memfi wɔ mo, deɛ woyɛ no yɛ mi wɔ na deɛ woyɛ no so nyɛ den. Ɛnyɛ wɔ sɛ nipa no tumi yɛ bold na ɔka ne kora asɛm kyerɛ sɛ, me nua, deɛ woyɛ deɛ ɛde asɛm bɛɛbɛa no wɔnyɛ wo. Nti Sɛ nipa no ɛfa wei mu nyinaa wie na ofeeli a, ɔno ankasa kɔtena akyiri na wa wa reflect sɛ, ah, nti ɛyɛ dɛn paa na ɛmaa no kɔɔ no saa? Nti nipa no, after wayɛ reflection na ade de adeɛ no, ɔba bɛhunu sɛ adeɛ wei ne wei ne wei a meyɛ yi deɛ, anyɛ dɛn ammoa me. Nti going forward no, sɛ menya akwanya sɛ bi a mekɔdi ɛdɔm bi anim anaasɛ Nyame sɛ pagya me a, saa mfomsoɔ wei mu deɛ, ɛnyɛ adeɛ a mɛyɛ dɛn mɛyɛ. And that is what ɔmampanyin a ɔte akonnwa so sisi a ɔyɛ. In fact, lose na wɔlose 2016 no na ɛnyɛ bɛtɛ ma no o. Wandwen sɛ saa lose no bɛyɛ dɛn ɛbɛba, ɛna ɛkrahyeɛ so, ɛna ɛbaeɛ. Nti sisi ano, papa no asua nneɛma bebree. Ɔn sɛ under the Big Push project no koraa no, ne office na ɔde akɔhyɛ wo wɔ sɛ ɔpɛ sɛ n'ani tuam, n'ani sɛm na mpanyin sɛ wɔn ani sɛm a yɛni nyaw, because first na n'ani nsɛm yɛde gya no kɔsi mi sɛ deɛ na ɛyɛ ne sɛ ɔmampanyin bi bɛdi akonnwa, minister bɛyɛ yɛ asɛ ɔmampanyin sɛ wɔn wɔn ani asɛm. Wonim deɛ nti a mede kaa Dr. Mahmood Bawumia asɛm? Yeah, me too, Kwasi. When Bawumia had the chance, sika na sɛ na ɔde bɛma ɛyɛ the grassroot koraa no a, na ɛkɔ kɔsi obi so. Sɛ wei ɛna ɔreyɛ a, ɛkɔ kɔsi obi so. Nipa a wɔsɛ ɛkɔma no na nkɔma no. Wa watch it this time a, all the things being done by Mahmood Bawumia, ɔde kɔ direct. Sɛ Kwasi wɔsua biribi. Mystical owɔ yi bra. Me no wɔ nkɔmɔ. Me no wɔ nkɔmɔ. One on one. Ɛnso first na ɛbɛkɔ akɔsi obi so. Saa nipa no so no, wɔnfa nkɔ. Nkra mpo a bi a Dr. Mahmood Bawumia de bɛkɔ akɔma nipa no sɛ fa kɔma Mystical no, wɔnfa saa nkra no ma, ɔbɛtɛn ne no. Nti na mema akonnwa ɔtɛn bi ama papa no. Me wɔ bi a na nyɛ saa nkra no na yɛde soma no so ɔmfa mmerɛ me. Ɛnti sɛbi Dr. Bawumia, ɔno nso asua biribi. Yes, wohwɛ lose a ɔlose yɛ no a, Bawumia lose a ɔlose yɛ no nyinaa kɔgyinaa sɛ amanfoɔ gyidi a na wɔn wɔ wɔ ne mu no ɛfiri hɔ, because communication no between ɔno ne saa amanfoɔ no na ɛnkɔ yie. Na ɛnkɔ yie. But na yɛwɔ blocks. Ɛne deɛ, Kwasi, ɛyɛ nokorɛ paapaapaapa, because awerɛhyɛmu a hɔ mmerɛ bi na Ghanafoɔ wɔ ɛwɔ Dr. Mahmood Bawumia mu, asa when po NPP lose election na 2012 ɔmo de kɔɔ court no, ɔkɔgyina court, nneɛma wɔyɛɛ yɛ no ɛma nkurɔfoɔ bi bɛnya ne mu gyidie gyidie wɔ no mu. Ɛnyɛ agorɔ o. Gyidie a na Ghanafoɔ bi wɔ wɔ papa no mu paa na ɛnyɛ agorɔ o. Papa yi, nsɛm bi a ɔka yɛ, Ghanafoɔ nya ne mu gyidie big time. Wɔbɛyɛ vice president, still na first term of NPP na Ghanafoɔ dodoɔ na wɔ ne mu gyidie, but efi 4 years NPP amammuo kɔɔ na wieɛ no, ɛna gyidie no hyɛ ase yɛ dɛn, ɛtete pansam yɛ, ɛna ɛhyɛ ase tete pansam yɛ o. Afei, ah, Ghana ni biara di nkɔmɔ na Dr. Mahmood Bawumia ne yɛnim no sɛsɛ, na afei deɛ, ah, ɛna deɛ na ɛkɔ yi hɔ berɛ na afei ɛwɔ sɛ obi afa ne ho adwene, ɛne na ɛde ne kɔ wie baabi a ɔkɔ wie no o. Na papa no ɔlose yɛn ɛnkyɛɛ o. Yes, but wɔn sɛ ɔno nso ahu nyansa. Ɛna kɔsi sɛ sɛbi wɔnsua nyansa a, ɛna sɛ menyam na ma bɛba bɛkyerɛ o nyansa o. Nti this time wɔn campaign na ɔyɛ within the party. Right now ɔno ankasa kɔ. Yeah, aye, aye. And he will be meeting the people. He will be talking to them. Sɛ mo mo deɛ ni a, mo deɛ na mo mo nim no, ɔno nso so yɛ me so me deɛ. Ba sɛ mmerɛ bi atwam na nkɛ nkɔ saa. Dabi. Na nte saa. Nti ɛba ne sɛ n'ani wɔyɛ ne saa, wɔsua biribi. Kwasi, me se deɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛtu mpɔn, wɔmpɛ sɛ wɔbɛkɔ n'anim wɔ abrabɔ mu ne deɛ ɔnsua biribi mfiri ne failures mu. Nti anaa me mistakes a wɔbɛyɛ no, wɔnsua hwɛ mfiri mu deɛ, anakyɛ sɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛkɔ anim. Nti me nea John Mahama ɛyɛ yi, ɛte dɛ bi a metumi tena ase dinn mehwɛ this Big Push initiative a, me sɛ wow, ɛyɛ sɛ nipa wobɛfail wɔ abrabɔ mu na wɔsua biribi afiri mu. Afiri mu. Kwasi, ɛnyɛ failing ne kɛkɛ. Wo fail wie a, deɛ wobɛsua afiri mu no ne the ultimate, ɛne ne ho hia no. Deɛ wobɛsua, obi wɔ no ma ɔfail, nsua hwee mfiri mu o, wɔbɛba bɛyɛ nneɛma worse toro kaa, but sɛ wosua ne papa bi firi mu a, ɛno ne yɛbɔ aba so sɛ, ah, ɔpanyin wayɛ adeɛ. Ɛne wohwɛ deɛ ɔmampanyin John Dramani Mahama ɔyɛ wɔ ɔman mu a, Kwasi, wotɛn ɔkwadu a na wayi Wayi n'amirika. n'amirika, yeah. Papa ne bɔ adwuma nokorɛ baako pɛ. Ɛne na Kwasi, mekɔka a na yɛde me akɔhyɛ NDC mi, wode me hyɛ NDC a, mɛhyɛ. Ah, Kwasi, ɛne nti mi deɛ, Kwasi, meba. Ɛyɛ a Wo deɛ, mempɛ sɛ wobɛka Kwasi, o. meba o. Ɛyɛ nkɔmmɔ na Hwɛ, yɛdi. nipa na ɔno no se wo woyɛ NPP ni no, saa nipa nso ɔno nso yɛ NDC ni. Nipa na ɔse wo woyɛ NDC ni no. Saa nipa nso ɔno nso yɛ NPP ni. Saa So pɛpɛpɛ what ne is your teɛ. problem? Kwasi deɛ meka ne sɛ ayɛ a mepɛ sɛ nkurɔfoɔ te aseɛ sɛ No, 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 ɔma no, wei no. atim no Kwasi mebɔ o sɛ woka nokorɛ a nipa mpɛ nokorɛ wɔ ɔman wei mu but me deɛ meteɛ mɛka nokorɛ ne daa Ah. ɛnyɛ a Kwasi ɛnyɛ ɛyɛ ɛyɛ ɔmampanyin John Dramani Mahama sɛbi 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 o gye sɛ bi a wompɛ n'asɛm aba oyɛ nipa ɛyɛ dan a 8 months ni a ɔbɛforo abɛnwa nyɛ nneɛma nyinaa na ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Sɛbi mintimi nrate ɔmampanyini ne performance for 8 months yi na me nkɔ nkɔma no bi a bɛyɛ sɛ 100%. Ɛyɛ dan a nneɛma baako mmienu bi nhyɛ da nsi ne kwan so, but in all papa ne yɛ adwuma. Agye sɛ bi a ɔmpɛ n'asɛm ɛna abɛka sɛ ɔnyɛ. Me mmom deɛ, baabi a wafail ama me yɛ galamsey no. Ɛhɔ ne deɛ sɛ Kwasi me ne ɔyɛ adwen wɔn sɛ n'ano wɔn sɛ Catholic Bishop Conference fɔ de wɔn ano abɛto bi. Woka kyerɛ sɛ adeɛ a ɛkɔ so yi ɛnyɛ ɔmapanyin yɛgye tom ɛna Ghanafoɔ ato aba ama wo, enti yɛsɛ yɛpɛ state of emergency ane deɛ wose daabi daabi. Nkurɔfoɔ bɛyɛ sɛ 4 million ɔmo livelihood wɔ hɔ ɛne na nkurɔfoɔ 4 million ɔmo livelihood no wɔ nom Akufo Addo time ɛna mo de yɛ campaign, enti ɛne deɛ galamsey de ɔmapanyin ɔyɛ disappoint me. All right. Seriously. Thank you. 0536304072, 0322296342. Ɛno ɛyɛ line a yɛde ato hɔ a nkɔmmɔ a yɛde ne nana pɛ wo so bɛtumi de wadwenhyɛ bɛboa yɛ wɔ ha. Yɛfrɛ me Kwesi Foko Kodɔm Kaya so mene Mr. Car Wonders ɛna ɛwɔ ha sei. Nti anapa yi kakra a wɔn nso so wowɔ ɛfa ho sɛ adwenkyerɛ no fa bra na yɛn nyinaa yɛndwendwene ho ɛnɛ anapa yi. 0536304072, 0322296342. Hello, good morning. Good morning, Kayasu. Yes, sir. Abu Trika ni nyame nan. Yɛntie wɔ anapa yi. Kayasu na no ma me wase na me nkyia. Na me fa nkyia kɛseɛ ma Kennedy ɔhene Agyapong. Kayasu, deɛ meka ne sɛ ɔmampanyin Big Push a walaunch ne nnora no. Ɛyɛ ade papa. Deɛ ɛde ano ka deɛ ɛyɛ paa. Baasa ɛbɛba mu no. Wɔn sɛ ɔmampanyin dada ɛberɛ bi ɔkaa sɛ wayɛ Ghana kwan nyinaa, ɛno nso yɛ ahu. Nti nhyehyɛeɛ a ɔde ba no, yɛbɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ ne yie. Na me Akɔntɔmmra MP asɛm a wofrɛ no a ɔne ne wo ka yi, problem sɛ ɛwɔ hɔ no nti ne yɛto aba de maa no o. Nanso ɔbaeɛ yɛahyɛ complain no dɔɔso dodo. Problem no nti ne yɛyi Honorable Alex Tete firi hɔ na yɛde Pius wo baeɛ. Nti nhyehyɛeɛ a ɛnkɔ yie wɔ Akɔntɔmmra no, hwɛ na ɛyɛ ne yie na complain no adɔɔso dodo. All right. Thank you. And also so what dear 0536304072, 0322296342. Ɛno ɛna yɛde edi nkɔmɔ ɛna anapa yi. Good morning. Good morning, Kayaso. Yes, sir. Ampakyɛ, Osman ne okura kurom. Osman, ma yɛntie o. Kayaso, ma menda wase na menkyia Akɔntɔmmra MP Ewura Pius Kwame Nkrumah. Ɔbɛni kɛsɛ nyɛ sɛ MP pɛ complain o. Na MP obi kɛsɛ wɔyɛ bypass. Wɔn wɔn tua ho 1 cedi mpo a nti nsɛntwerɛfoɔ busa na ma ne nkyerɛkyerɛ mu ana. Aba. Na mebɔ o. Sɛ ɔmo bɛyɛ adeɛ so to Akɔntɔmmra road a na ɔmo de aba budget mu a ma MP ɛnka ana. Woba yɛn mfie 8 ehu deɛ mu yie o, wɔntumi anyɛ hwee. Yɛwura John Dramani Mahama, yɛwura MP Pius Kwame Nkrumah aba bosom 9 mu nie, hwɛ adwuma pa a ɛkɔ so wɔ Akɔntɔmmra. Yɛwɔ kwan bi wɔ ha, NPP ba mfie 8 wɔn ntwa so da ɛwɔ yɛn ankasa yɛ kurom ha yi a Tweri to Kramu kurom. Yɛwura, woba mfie 8 mutumi twa so. NDC da wo ma yɛba saa kwan no nyinaa yɛtwitwa so o. Nti aban no wɔyɛ nipa a ɛwɔ so sɛ mmerɛ bi atwam a adeɛ mo yɛ koraa na mo ka no radio so, yɛn nso yɛbɛ yɛ woba fam nso a ebi ni hɔ no. Yɛwura Pius Kwame Nkrumah ne yɛwura DC deɛ, yɛbɔ wɔn paa so sɛ adwuma pa a wɔn yɛ ma Akɔntɔbra no, yɛn ni sɔ paa. Wɔn Nyame yɛ adwuma. All right. Wo so wo ne Nyame ɛntena anɔpa yi. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ, wo din ne w'asɛm wae. Ah, mpakyɛ, Ulia Abdul Karim Togo kasima frɛ no. Mpakyɛ, ma yɛntie o. Ah, pɛni kɛse na menda masomɛ adwuma pa a wodi ma ɔman Ghana. Na mesan kyia me MP Honorable Pius Nko a Honorable DC sɛ otie me mema no akye. Yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ. Aban yi bae bosome 9 no nie. Apart from aburo nko ara na obetumi adua atumi a abɛnyina a obetumi atwa. Nnɔbae biara ni hɔ nom a wodua a bosome 9 wobɛtumi atwa. Na sɛ egu so ɛyi nneɛma no baako baako, mo si da yɛnyɛ no da baako prɛko. Wopɛ wo ho ɛpo wo se a, mogya na ɛyɛ dɛn ɛna ɛba. Wɔn nyɛ abotire ma aban no. Ɛkwan biara so no, aban no bɛyɛ ma yɛn nyinaa yɛn ani agye. All right. Yes, yɛda ase. Good morning. Good morning. Good morning, Kayasu. Yes, sir. Major Paul ni o. Major Paul, ma mentie o. Yo, asɛ deɛ ɛbɛda mo ase. Ɛɛ, ɔnabo, ɛɛ, yɛato ɔba no ma no awie, ɛɛ, bosome nkron ne yɛwura mu yi. Tee aa no, ɛna kyerɛ sɛ ɔba a, ɛna wei, ɛna wei, ɛna wei. Continue, to adwuma no so. Sɛ ɔte aseɛ. Nti asɛ ɛɛ, sosi ɛɛ, da biara na lamentation no dɔɔso dodo, nti mesrɛ no, adwuma no yɛde ahyɛ ne nsa. Baabi a aduro no, ɔntoa so. So ho, ɔntoa so sɛ yɛ ɛɛ park no o, sɛ yɛ ɛɛ fɛn sɛ baabi a wɔyɛ yie no o, baabi a baabi a aduro biara no ɔntoa so na ma ɔman no ne ɛɛ kɔn ɛɛ constituency no mu nyo na sɛ asɛ wɔ ɛɛ ɛdi asɛ ɔtaa bi wɔ mu dodo mente aseɛ meda ase. All right. Hello, good morning. Good morning. Good morning, sir. Agya mpakyɛ wo din ne w'asɛm wae. Yo, meda ase yi nua. Yɛfrɛ no Sanga mekasa firi Sahwi Accra kuro. Mpakyɛ ma yɛntie o. Meda adi kan bɛkyia wo na makyia Honourable Kwame Pius Nkoa, MP papapaa Kɔntɔmmra. Na mɛkɔ m'asɛm so no, deɛ mɛsrɛ sɛ Ɔmanpanin John Dramani Mahama ɔse adeɛ yɔ, sɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ yɛ kwan no paa ma yɛn a, ɔma n'ani nkɔ Ghana engineers a yɛtua wɔn ka a wɔnyɛ adwuma no. Sɛ, deɛ nti a ma meka saa ne sɛ, yɛbɛyɛ kwan awie na engineer kɔ akɔgyina hɔ sɛ kwan, oh, ɛyɛ quality, ɛyɛ kama, adeɛ nkye na kwan no asɛ. Ɛkaa me nko a ka Ghana engineers nyinaa ma yɛntua obiara ka, yɛmbɔ ɛho ayi koraa mfa sika nkɔtua engineer ka. Kyerɛ sɛ mfasoɔ bi nni wɔn so. Mfasoɔ nni wɔn so kyerɛ sɛ kwan Ghana ha nko ara na mahu sɛ yɛyɛ kwan ɛnnuru mfeɛ du na kwan no asɛe. Nso wokɔ baabi a yɛtumi yɛ kwan na thousand years. Hwɛ Kwame Nkrumah interchange ayi yɛfrɛ no sɛn yɛfrɛ no sɛn Kwame Nkrumah kwan a wɔyɛɛ no Ashama ayi yɛfrɛ no sɛn Tama kwan no. Hwɛ kwan no akyɛ a akyɛ. Me nua nneɛma a ɛkɔ so wɔ Ghana engineer foɔ no ɔmo mmoa yɛn. Okay. All right. Ɔno nso aka ne deɛ engineer foɔ no mmoa yɛn. Good morning. Agya mpakyɛ wo din ne w'asɛm. Mpakyɛ Samuel Nzaro Amampɔn. Same ma mentie o. Oh, Kariaso, Nyankopɔn wo nhyira wo ne Mesika. Adi ka mɛkyerɛ ɔhen Ken Agyapong, ɔko prɛko, Nyankopɔn nka ne ho. Eh, Kariaso, asɛm a moka mi ne sɛ deɛ sɛ ɛnuru sɛ yɛyɛ politics a, me memfa m'asɛm nyɛ politics. Sɛ 8 years ɛna ɛde ama aban no sɛ ɛde wɔnyɛ. Enti 8 years no, ana 4 years no so a, na yɛbɛhu sɛ wɔyɛ adwuma anaasɛ wɔnyɛ adwuma. Ana this piece no a yɛka no, yɛbɛsrɛ contractors no ɛnyɛ sɛ bubububu sɛ deɛ ne sika wɔka no ebi a Ghana contractors wɔn yɛ adwuma bi wɔ nom a afe enu bɛ afe koraa na kwan asa tututu wɔn nti yɛ deɛ yɛbɛsrɛ sɛ adwuma no yɛde hyɛ NDC foɔ mo nsa. Nti yɛsrɛ yɛn nua Pius MP, yɛsrɛ wo bibia ni a wode yere ho na yɛ adwuma no woyɛ na sɛ tam no so a ahɔ ne yɛde wo bɛtoto ɛde sɛ yɛaba dadaa no ne yɛaba fo amaba no mo adwuma a moyɛ yɛ ho ne da ase. Hello? Hello? Good morning, kasa metie o. Good morning, Abacha Bokorie. Hello. Hello. Good morning. Good morning, Kayase. Vem, ma mentie o. Anɔpa yi, Nyankopɔn nhyira mo. Ma menkyia NDC mpanyinfoɔ a ɛwɔ yɔɔso nyinaa na menkyia yɛ MP. Na menka nkyerɛ me mpanyinfoɔ no sɛ mesrɛ wɔn saa mmere sɛnea me sika kaeɛ no me mekɔ assembly so yɛnkyea no no action now nti mesrɛ wɔn a wɔn nhyɛ aseɛ nyɛ action na kasa no koraa deɛ ehunahuna NPP foɔ. Mepɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma na ɔmo yɛ adwuma no a ɛno no atumi ahunahuna ɔmo mmɔɔ abubu ɔmo ama ɔmo ntumi nyɛ hwee na mmom sɛ yɛkasa ne yɛanyɛ adwuma no a afɛ yɛde nneɛma bi redi agorɔ. Nti mesrɛ wɔn ɔmo nyere ɔmo ho ayi ɛnyɛ adwuma pa ɛma Ghana man ne Sahwiman na menkyea Honourable Kofi Benteh. Nyankopɔn nka mo ho. All right. Vem, thank you. Hello, good morning. Yes, sir. Ojugu, Mami Ntio from Pinyasi number one. Adom. Yɛda wɔbɔ ade ase anɔpa yi. Ɛ me nua kan ase. Yɛn aban wei a ɔte so wei ɔho. Me nua kan so. Aban no waba bi pɛn. Na deɛ ɔyɛ dada no, ɛno ara na ɔgu so yɛ no. Ɛnyɛ obi a ɔka kyerɛ yɛn sɛ wayɛ Ghana akwan nyinaa. Ɛwɔ mmerɛ kɔ a na Ghana akwan gu hɔ. Ha? Mese, ɛnyɛ ɔno ara na n'ano yɛ ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ koko ɔbɛtum sɛ bafo. Enti me nua Kayaso ɛna wo nua no a wo ne no wɔ hɔ yi, mo nyinaa monkɔpɛ afuo na koko a ɔbɛtum yi nyɛ ade ketewa. Di asɛm na ɛsi yɛ. Me nua Kayaso, mese saa ban wei ɔbaa yei, sɛ obi si wayɛ adeɛ a, ɔmfa ne nsa nsi adeɛ baako so, ɛkwan bi a watwa. Ɔnyɛ hwee. Dɔla na ɔde ne ho to so no, dɔla no ɛnɛ wɔ he? Dɔla no na ɛdi mmirika no o. Enti yɛka kyerɛ aban wei, yɛka kyerɛ obi a woka na sɛ aban wei yɛ adeɛ a, fa wo nsa si biribi a ɔyɛ so. Yɛbɛka no saa kwa. Nyame nka mo ho. All right, remember my last caller. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning, Kayose. We are my last caller. Here for us. All right, Adaje, I'm in too. Anɔpa deɛ mebɔ w'aba so paa ɔbɔ adwuma na MP nso na mebɔ n'aba so ɛno a ɔbɛtwa kyɛnsan kwan no so ma yɛ nti sisi adeɛ yɛnyɛ yɛ coach a yɛda mo ase sɛ mode mo ano to mu na ɛnora nso ɔbɛtwa ma yɛ. Thank you. Mo ne nyame nyɛ adwuma. Wɔsɛ wo ne nyame ntena. Anapa yi yɛmfa aseda mma wo sɛ wo so wogyee berɛ na wotie yɛn na wofrɛ baa dwumadie so. Na ansa na Mystical bɛsɔre na wagya me ne ɛyɛ Bogati ne Professor Dawood, Doctor Doctor Afriyie nkɔmmɔ yɛ wɔ ha sei no. Eh, ma menka kyerɛ sɛ Superior Hair and Beauty Supply ɛsɛ ɔbaa w'animonyam ne wo tirinwi nti bra ne yɛnsiesie wo tiri ho mfa ma wo. Style bi a wopɛ sɛ yɛwoyɛ yɛyɛ wo ɛwɔ wo tiri ho bi a yɛbɛyɛ ne nyinaa de ama wo. Yɛyɛ botiri ɛwɔ hɔnom sɛ wobɛhohoro wo tiri mu, wobɛsiesie wo tiri mu ma wo tiri ho ayɛ kama. Styling tools ahodoɔ no yɛwɔ ne nyinaa bi nti yɛbɛtumi ama wo style biara a wopɛ. Human hair, synthetic wig, yɛwɔ ne nyinaa bi, yɛwɔ weave bundles, afei nso shampoo, conditioning, ɛne nea ɛkeka ho. Yɛyɛ ne nyinaa ɛwɔ ɛyɛ Superior Hair and Beauty Supply. Yɛwɔ Ɔmanhene Abrɔsan no mu ɛwɔ ɛyɛ Adwuna ase, yɛbɛn Adom Cold Store. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0242 449977 anaa 0555 568100. Saa ara nso so ɛna The Bros Phones Service ɛsɛ menka nkyerɛ wo. Quality phones deɛ n'asoɛeɛ na yɛtɔn no, ɛno ara ne The Bros Phones Service. Sɛ wopɛ phone papapa akura deɛ a, fa w'ani kyerɛ mu wɔ The Bros Phones Service. Wopɛ iPhones, wopɛ Samsung, wopɛ Nokia, laptop na ebi nea ɛhe na wopɛ? Phone glass, phone protectors, phone covers, power banks, yɛwɔ ne nyinaa bi. Wobɛhunu ɛyɛ The Bros Phones Service wɔ Dwuna ase. Boada Akabrɔsan no mu na yɛwɔ ɛsoro hɔ nom a, wobɛfrɛ 0550 981107 anaa 0543 531524. The Bros Phone Service, yɛsɛ quality, affordable phones and gadgets. But menkae wo sɛ this Sunday, anigyeɛ no nyinaa ɛrekɔ so ɛwɔ ɛyɛ Millie J Hotel and Event Center. This time, bra. Ɛyɛ for the SSCE graduates no sɛ wɔn ɛbɛba fie ɛnnɛ. Nti wɔn ba fie nnɛ a, ne yɛaba abɛgye yɛahome. Na afei Kwasiada, yɛakɔ akɔhyia mu ɛwɔ Millie J Hotel and Event Center. Ɛhɔnom ɛna yɛde super mega jams ɛrehyehyɛ so. Na DJs no ɛsɛ wɔn tua. Your favorite ones and all the artists will also be there. So come, let's party together. 21st of September 2025, Sunday night. Yes, all roads lead to Millie J Hotel and Event Center. Ɛwɔ Punikrom. Enquiries, frɛ 0541 1124 68. Mɛsika. Yeah, Kwasi. Yɛn sɔre. Yɛ sɔre soɔ no, na deɛ mɛka ne sɛ, Suae Danko ɛna yɛka ne sɛn, Ɔko Danko, ɔmanpanyin wabɛkasa. Nti mɛde kan aka sɛ wei do the do, action now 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 now. Ayɛ na Ghana aseɛ no paper work no ɛdɔɔso. Da bia na akɔyɛ kasa nso wobɛkɔ fam hɔ no na adwuma bi ankɔ so. Nti ɔmanpanyin waka yi, the big push, adwuma no nkɔ fam hɔ na Ghanafoɔ nyinaa mfa wɔn ani nhunu sɛ deɛ ɔkaeɛ no wayɛ. Na abasobɔdeɛ bi wɔ hɔnom a Ghanafoɔ atumi de ama no wɔ hɔ. Na Kwasi me sɔre soɔ no, ɛyi The Big Family Enterprise panyin a wɔda ano, director yɛfrɛ no Suleiman. Ɛnɛ ne babaa ɛredi n'awoda, na akwadaa no yɛfrɛ no Hajia Sakina. Hajia Sakina. Suleiman, The Big Family Enterprise director, ne babaa no no. Ɛno nti Hajia Sakina, mema happy birthday. Nyame ɔnhyira wo. Na birthday wish yi, wo papa Suleiman, wɔne wo maame Madam Nadia, ɛna wɔn si anɔpa yi me wish you the very best of this day ɛnɛ yɛ a wodi w'awoda no na me sɔre so no so mɛkyia ɔnabo dɔm gyesi sɛ nnora kɛse kurom kwan ɛɛ wɔtumi ma mfidie ɛbaa so bɛtwa so ma wɔn a ɛwɔ kɛse kurom nyame nhyira ne n'adwuma pa ɛne adwumaden a wɔyɛ de som ɔmanfo ɛwɔ municipality mu wɔn abɔ pae sonko a MP akɔntɔmmra anɔpa yi nso mekyia no ɛna afei Isaac Asamoah Boadu ɛɛ dodoɔ no afɛ no Ɔbasanjɔ Wɔgyina mu sɛ NPP foɔ nto aba ma no na ɔmmɛyɛ constituency chairman wɔ Sɛwiɔsoa. Mekyia no bebree. Ɛna Miss Ernestine Ofori, eh, constituency women's organizer, Sɛwiɔso, mekyia no paa. Ɛna me sister Abena Sui, sister Abena Sui, ɔno nso mekyia no. Kwasi me yɛmfa nsi na sɛ agodie mu akɔmfoɔ no ayɛ krado nti. All right. Na toa so wɔ hɔ ma me. Okay. Um, metoa so no, ma me ankasa ɛnɛ Memfa ɛyɛ happy birthday nsɛm soronko mfa ma ɛyɛ me ara me ba, me dɔfo pa, m'adeɛ nyinaa. Yɛfrɛ no Akosua Aduanwoma. Okay, ma memmɔ ne din ankasa na te ne yie. Okay. Yɛfrɛ no Nana Akosua Fosua Aduanwoma Fokuo Kodɔm. Na kyerɛ sɛ wankasa aba o. Na hwan ba? Ah! Na meka meka sɛ hwan ba? Eh, Mese. What's, uh, okay. Ma memfa happy birthday nsɛm sonko. Okay. Ɛmfa ma mmea me ba. Manka sɛ wowo ba. Okay. Mese ɔyɛ m'adeɛ nyinaa. Oh, okay. Ɔyɛ me dɔfo pa. Okay. Aha, ɔsan nso yɛ me yɔnko pa. Okay. Yɛfrɛ no Nana Akosua Fosua Aduanwoma Fokuo Kodɔm. Okay. Mhm. Nti eh, ɛnɛ Ɛnɛ Akosua yɛbɛma no Akosua awoda pa. ɛredi n'awoda. Yɛbɛma no awoda pa. Nti Akosua baabi a wɔ biara no mma w'awoda. Onyame nhyira wo. Okay. Ɔntɔ ne nsu pa no ngu w'abrabɔ so. Okay. Ɔnyɛ wo kɛseɛ. Amen. Ɔnte n'anim nkyerɛ wo. Amen. Ɔmma w'akoma so adeɛ nyinaa mmra mu. Amen. Na daadaa nyinaa no, wo nso so nea edi ɛsɛ ɛfata wɔ abrabɔ mu a ɛma nnipa anim yɛ sereɛ no mmra w'anim. Ago, wo deɛ me mefrɛ wo original. Okay. Because mede ne toɔ me maame Badi Cash. Oh. Ne ne nana ɛnie. Okay. Nti Ago, ɛnɛ happy birthday. Why? Nyame nhyira wo. Nti seesia no, wo mma maa no yɛ sɛn? O me ba baa yɛ baako na me ba bɛɛma nso so yɛ baako. Wowɔ ba bɛɛma baako na ɔbaa baako. Na ɔbaa nso so baako. Na ɛnɛ no how many years na wanya? Nine. Nine. Yes. Ɛnɛ atɛ ɛtwɛn no. Atɛ ɛtwɛn no. Mɛsika. Kwasi mu aso mmra ha o. Meda ase meda ase meda ase. Sɛ wɔn sɛ wokɔ ayi ase a. Ɛyɛ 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 asɛm biara ni baabiara biem. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa na maka akyerɛ wo no. Mmie baako no wɔ ho. Okay. Mabie baako no. In fact, waha me paa o. Ɔna yɛ panyin anaasɛ ɔna yɛ ketewa? Sɛ. Meka sɛ wanyini koraa na anka mɛsomasoma no 9 years deɛ. Na sɛ 9 years yɛ sua. 9 years yɛ soma na ɛyɛ yie. Dabi. Aha na mi sɛ 9 years yɛ soma na ɛyɛ yie o bɛ soma soma na o soma na sɛ. Yà mi boss ba ɔn. Ɛ sɛ o soma na ɛyɛ yie. Ah. Ana 9 years yɛ soma ɛnyɛ yie. Dabi baabi a mɛ soma ma na akɔla so. Na Bugatti deɛ 3 years wasi yɛ soma na ɛyɛ yie. Baabi a wɔso wɔkɔ no. Dabi mi Baabi deɛ a ne kɔ kame n'anim soma na mi ma deɛ na ne akɔ wɔ no. 6 years. Sɛ yɛ soma na ɛyɛ yie. Naanu mɛ ntia na ɔsoma no ma ne ba ha. Ɛya bɛn mi yɛ sure sɛ maybe. Baabi a mɛ soma na ma na akɔ no. O soma na ma na akɔ yi. Ɛhɔ no asɛ mpanyinfoɔ na ɛkɔ hɔ. Osua ah akosua. O soma na akɔ hɛn. Sɛ onya ndu hɔ ntumi nka. Baabi a nka wɔkɔ deɛ. Baabi a nka mɛ soma na ma na akɔ no. Onya ndu da level no. Ntumi nka. Sɛ Bɔs nkɔnya ebi a na bɛyɛ otwa ɛɛ ne nkyerɛ mu no bɛyɛ den. Nkɔnya bɛyɛ Ɔbɛbrɛ 20 paa. nkɔnya bɛyɛ 20 years deɛ. Ɛhɛn bɔs ebi ɔne nam no yɛ. Nka Ebi ɔde kwan nka no megye to. permission hɔ somaa no ne anɔpa yi. Bɔs baabi ade no adi na ayɛ hu. Bugatti. Ɔhyɛ asɛ bɛsoma no. Yɛn wuna ma ne yɛn. Nadaafo yi. Ɔmo dɔnso. Yɛ frɛ. Okay, ɛwɔ sɛ me ɛwɔ sɛ me ma I apologize. Official apologize. Adɛ woyɛ woyɛ ba wɔ mi a. Sɛ mi mpa kyɛw dɔ pa mi mu obi ase. Ɛfɔ obi akyɛ o. N sɛ obi tumi pa akyɛ no nka bɔne na wayɛ o. Me pa kyɛw nso nka bɔne na wayɛ. Ti nka me ma official apologize ba me nka bɔne na mayɛ dɛ. Official dɛ. Official apologize. Boss, asɛm o. Anɔpa yɛ brɛ o. Anɔpa biara boss yɛ brɛ boss yɛ brɛ. Sɛ dɛ ma yɛ English lecture ma brɛ afei ma brɛ. Ɛsɛ actually sɛ ɛdu apologize. Nti ɛno yɛ kan sɛ apologize. Sɛ wo wo bɛ wo wo sɛ wo wo ma official then. Official apologize. No. Official plus apologize. Mehia a correct one. Na sɛ correct senior lecture na ɛsɛ wo nkyɛn. Dabi yɛ hwɛ firi hɔ. Dabi mi mpɛ de deɛ. Ona ayɛ wɔn pɛ ɔpɛ o deɛ. Boss mi deɛ eyi so a. O sɛ official apologize. Yeah. Mímí nim sɛ ɛyɛ official apology. Mm. Oh, okay. Sɛ me mede deɛ nya ne ba a, na wo ɔ ɔ ɛyɛ saa o me deɛ nya ne ba ɔn sɛ mɔɔ na aka ne saa ɔn mɔɔ na aka sɛ apologize ɔn eti me deɛ nya ne ba a na wa correct na obi ɔn sɛ ah okay sɛ ne ɛka no nti official apology. Nti wei letter for apology. Yes. Letter for Ɛno apology. sɛ ɛyɛ official apology anaa officially apologize. Oh, okay. Na sɛ sɛ wo de officially ne ba deɛ a Ɛyɛ apologize. Ah. You see. Nti na ɔba mo akɔrɛte no. You see my you see my mistake and your correction. Boss prayer. Yes. Bibatɔ sɛ ho yɛ deɛ. Ɛnyame ase. Wɔn bisa yɛ ba yɛ bisa o. Owó sɛ mi ho yɛ mi sɛ adum. Na wɔn nso ɛ. Wɔn bisa yɛ ni. Na wɔn nso ɛ. Patro boss nyame adum. I'm doing fantastic great. Mi ho yɛ paa. Nice one. Boss mi patro wada wo ma. Yes sir. MP foɔ no. Na wɔn wɔ terms bi a wɔde ma no. Recess. Okay. Wɔn kyɛ mu mmienu a na ebi mu kɔ na ebi mu wɔ parliament hɔ eh, later. Oh, wɔn sɛ mhm. wɔn kɔ recess wɔn firi hɔ. Wɔn nyinaa obiara kɔ. Obiara kɔ but sɛ ɛbrɛ bi so na yɛhia wɔn a mhm. yɛtumi frɛ wɔn. Te fa na wɔn deɛ pɛ wɔn hwehwɛ mu deɛ obiara kɔ. Ɛn sɛ sɛ yɛama kwan. Yɛama wɔn ama kwan. Ɛn. Nti obi akɔ obi akɔ yɛma kwan sɛ obi akɔ ne fie. Wokɔ sukuu na wɔma kwan wotena hɔ. Mente aseɛ. Adɛn nti? Sɛ ebi mu wɔ hɔ nom a wɔn kɔ fie a yɛhu sɛ wɔn wɔn wɔ fie. Bi wɔ hɔ nso a yɛn te koraa sɛ wɔn. Ebi mu wɔ hɔ a mhm. ya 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 yɛama kwan a wɔn aba fie no wɔn mhm. wɔ nnwuma nketenkete nketenkete wɔ hɔ a ɛyɛ a na wɔn ɛsan ah. ɛyɛ ɛwɔ parliament hɔ. Oh, nti obi wɔ hɔ bi a ɔwɔ parliament na ɔyɛ n'adeɛ a ɔyɛ bi but mm. fine parliament ɛwɔ recess. Mm, but obetumi akɔ ne office akɔ akɔyɛ ne nneɛma bi mu ɔsɔ yɛ yɛ. Saa nneɛma no ebinom nso tumi yɛ. Obi wɔ hɔ nso a ɔno nso watu kwan. Ebi nso wɔ hɔ a aha ɛyɛ nneɛma bebree. Hmm. Adɛn dɛ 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 na ha. Bi ha mi paa o. Adɛn nti adɛn nti na bisa question. Sɛ mi nte ɛyi ɛyi ɔn sɛ yahu sɛ ɛyi ɔnabɔ Pius Pius nkɔn aba fie. Yes Aha wakasa yes. mi sɛ sɛ wɔ fie a wɔhwɛ sɛ akɔntoma constituency no ɛnna ɔbɛyɛ dɛ ɛbɛsi so kama. Ba tumi mi a mi te ayi deɛ mi nso mi mi ankasa mi boss ɛyɛ ɔnabɔ Kofi Bɛntɛ. Mepɛ sɛ mehu sɛ wɔn nso ayɛ dɛ, wɔn nso aba fie. Actually me nim Kofi Benteh ne movement. Anapa yi me try to talk to him. Okay. But me frɛ na ne phone no wɔ off. Hey! Ɔna. But ne ne phone no wɔ off no, me ntumi nka sɛ onni constituency Yeah, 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 anaa sɛ watu kwan. That Gye one sɛ I wo find can't. out from the Yeah, special gye sɛ aid. Aha, gye sɛ me frɛ Apewɛ. Hey! Apewɛ na ebetumi ama hu. Ɛfɛ ne sɛn? Apewɛ. Ne special aid no. Eh, Apɛwɛ. Apɛwɛ. Eh, me friend. Ɔtaa ba ha na. Mpacha, he was here last 2 days. Me oh, friend, okay. Me friend na me hu sɛ bi a honorable wɔ ha na. Honorable ba a ɔmo yɛ hu, ɔmo yɛ hu sɛ waba. Ɔho, ɔmo yɛ hu actions sɛ waba like ɔnsrasra. Eh, ɔn sɛ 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 ɔma ɔma constituency no, ɔn citizens no hu a, sɛ edu baabi koraa na sɛ biribi ni a yɛtumi yɛ dɛn ɛkɔ vow because honourable deɛ ɔba a ɛyɛ hu no ɔkɔ all the media houses ɔn last ne yɛka ho asɛm yɛ hu no ne ade adeɛ a ɔn eti honourable asɛ ɛɛ tumi mia mi tia yi deɛ mi hu no mi hu honourable kura ma fɛ no Honourable Kofi Bɛntɛ yeah honourable Kofi Bɛntɛ ma fɛ no mpɛ sɛ nka mi hu no ɔn at least ɔba ɛnɛ Boss, sɛ yi invite no ma no mmra. ɛnɛ mɛ try sɛ mɛnya no oh yeah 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 na sɛ ɔwɔ around deɛ Ɛhɛn. ɔkyena we will try to get him nice Yeah, one ɔsɛ so that ɔba. honourable Very, very ayɔ important. fie na waba wo fie wabɛkasa obi a nso honourable wɔ constituency honourable wɔ kurom ɔho na yɛahwɛ nneɛma ɛkɔ so nyinaa problems ɛkɔ so no na wama amanfoɔ deɛ wɔ na wastart a wɔyɛ dɛn ɔyɛ ho adwuma no na wama amanfoɔ na wama amanfoɔ awerɛhyɛmu sɛ Aba no a wɔto maa wo no, adwuma no bɛyɛ ba 4 years no wobɛtumi ayɛ because yɛnim sɛ wobɛtumi ayɛ nti na yɛde aba no yɛ dɛn ɛmaa woɔ. Nti Honourable Kofi Bɛntɛ, yɛ yɛda wo yɛfiri yɛkyɛke Kofi o Kofi, ɔba a wɔn yɛhu no. Okay. Na Ba ba sɛ baako. Sɛ na yɛ te sɛ boss na mi tie o ɔne Honourable Pius Nkoa. Yeah, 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 yeah. MP for Akɔntɔmɔ na mo bɔ nkɔmɔ sɛ bere bi wa wosoma ayɛ ma yɛ kɔ di dwuma kakra, yes, about that astroturf no, but nsɛ hɔ ne nkasa yi mu a. But mo ankasa mo kɔ yɛ dɛ na mo ho yɛ. Boss, yɛ kɔ nyame no mu kɔ nie na wɔ fam. Park nankasa no deɛ, nsuo paa esum so no, baabi a players no kɔ abɛtena no, sɛbi yɛka sɛ yɛka nsɛm bi anɔpa yi a, amanfoɔ no mu koraa no wɔntumi ne di anɔpa yi. Ei. Oh yes. Ɔnyɛ. Ayɛgyɛgyɛgyɛgyɛ dressing room hɔ no, wontumi nkura hɔ. Chairman koraa deɛ, ne mpaboa koraa yɛ nneɛma kakra. Oh yes. Sɛ cameraman. Ɛnyɛ easy. Oh yes, very bad. Ɔn sɛ ideas a nkɔmmɔ de yɛ daa astroturf ne nyɛ bad because normally sɛ wokɔ kurom a wɔn si astroturf a wɔn nyɛ dressing room hɔ nom. But wei ne deɛ, wohwɛ plan a wɔn yɛ dressing room, home, ɔn sɛ wɔn yɛ dressing room, wɔn yɛ home away, wɔn si ne kama, ɛna wɔn ayɛ ɛyɛ stands a nipa no ba wɔn yɛ de wɔn bɛtena so, but because ɛyɛ uncompetent nti no, amanfoɔ yɛ de egya wɔn nan wɔ hɔ. Ɛne nsa so nsi, nsa so nsili ano no nti, mpoma no ne ɛpono no nyinaa da hɔ nti deɛ obiara pɛ sɛ ɔyɛ biara obetumi ayɛ. Wɔsɛ ha adwen wokɔhwɛ a, wow, very bad. Nti menim sɛ bia mponto aba mu deɛ a. Me a mehwɛ mewie a, mɛfrɛ Honourable Ammonia na yɛahwɛ, because the other time he said sɛ nka yɛnsesa yɛn mfidie mmerɛ Akɔntɔmmra mmerɛ run show no from Hey, Akɔntɔmmra. Serious? Yeah, sure. Oh, that's good. So, okay. I will talk to him. Na nka yɛakɔ akɔ run show no from Akɔntɔmmra. Yeah. Oh, good. Kɛbɛboa paa. Ɔne ne nkasa ma yɛn hwɛ. Kɛbɛboa. Kɛbɛboa. Me ne ne bɛkasa, me ne MP nso bɛkasa. Oh yeah. Na yɛakɔ akɔ run show no from Akɔntɔmmra. Then we It's very necessary. Yɛ nyinaa we go to Akɔmmra, Yeah, very good. Then we spend the whole morning there. That's good. And then we That's run good. the show from there. That's it. Kɔde ne ɛkɔ ɛrɔ wisi wuyɛ yie paa, ɔyɛ obi a ɔpɛ nipa paa ya, ɔpɛ nipa. Ma yɛn kɔ anim. Boss, for that one, Ma mengye mu mama. Seconds. Wọn sɛ last na meka ɛyɛ nakam sukuu mu, ɔsɛ hɔ yɛ sum paa. But nnora na meretwam hɔ anwummerɛ no, me nso ɔmo de bulb kɛseɛ bi akɔbɔ hɔ. Thank you. Nipa koro a ɔkɔyɛ saa adwuma no, Nyame Nyame nhyira nhyira no. Wama wei ɛmi sɛ naanu ɔka wa na maka no bɛyɛ four times last year nyinaa na mebɔ so saa. Nti nipa no a ɔkɔyɛ saa deɛ no. Yɛdeɛ yɛhu o, sɛ yɛhu o, still yɛbɛbɔ waba Yes, so. nipa no wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ Nti paa. sisi a wama ɛhɔ no Yes, hɔ ahyɛn kama kama abright. kama. Sukuu mu campus no inside hɔ nom no. Ahyerɛn. Ah, hɔ ahyerɛn kama Nice paa. No a me nwummerɛ na sɛ meyɛ round so mekɔhwɛeɛ. Sɛ wo de roaming ambassador, baabi a wotumi twa fa bɛfa Oh, bi yeah, area yeah. mu nyinaa. Ah, oh, hɔ de meba hɔ akyɛ, meba yeah, meba area mu akyɛ. Aso. Anafɛ Bugatti, yɛn kɔ anim. Alright, abusua, ɛnɛ ɛyɛ Wednesday nti yɛatena se yɛde gudi mu nsɛm no nso ɛde ba buga. Yes, sir. Sɛ ho yɛ deɛ Yes, biribi ɛkɔ UEFA yie. Champions League Yes, we are the match day champions. one. We are the champions. Ɛno We ayɛ are the hyɛ aseɛ. champions. Yes. Mese no anya asɛm ketewa o. Yeah. Ɛno a games no Yeah. na nya asɛm ketewa koraa. Ketewa bi anim. Ketewa Ɛnɛ bi anim. rep your jersey. Yes, The yes, blues yes, na yeah, ɛni. yeah, yeah, the blues. Yɛ ni Oh, ayɛ ni. fa to ebi nso, ɛde na Oh, woyɛ. double. Oh, Rep your rep your jersey. jersey. Eh. Oh. Oh. Ɔdɛ wo no ɔwɔ ti. Ɛdá bi wo ni team. Wei. Ɛndɛ ɔbɛn mi di Oh. ma. Wo ni team. Buga ne Chelsea wɔ game. Oh yeah, wɔ game, yeah. Ɛnɛ Chelsea wɔ big game ne yɛ Sure, ni sure, adagye sure. Ní asɛm ketewa koraa. koraa. Ɛnɛ Chelsea ni adagye. Na Big game. ɛnua Real Madrid yɛ nya asɛm ketewa ɛnua Madrid against ɛyɛ team a Madrid no hɔ na bɔyɛ Olympique de Marseille. Yes. Na Marseille fo yi ɛdi kan kɔhyɛ goal. Yeah, ɔmo pɛ mu ho. Yes, ɔmo pɛ ɔmo di kan kɔhyɛ goal na two penalties ɛna ɔmo kye ma Madrid team na ɔmo de aberanteɛ fɛ Kylian Mbappe ɛbɔ two goals ɛde ma Real Madrid. Ɛyi na ebedi ho nkɔmɔ. Ehia Ɛnɛ paa. Chelsea ɛwɔ Allianz Arena against ɛyɛ team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Bayern Munich. Ɔmo nso wɔ game. Ayi. Ɛyi ti ɛnɛ yɛbɛdi ho Nyɛ asɛm nkɔmɔ ketewa na yɛde ho koraa. nsɛm nto ɛde bɛdo dwa. Ehia paa. Ɛyi ti na ɛnua big game baako na no ɔden. Juve Juve, Dortmund. against Dortmund. Yɛwie no yɛ 4-4. Masa. Masa nyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. That's Champions League. Yeah, that Champions League. Ketewa bi adi. Na no ɔden papapapapapa. Alright, eti yɛnkɔ na yɛmfa nsɛm no ntotwa ɛnɛ nɔpa yi. Ɛnɛ ɛyɛ Wednesday midweek na ɛna yɛatra ase yɛtew nsɛm pii. Nso ɛti pa nɛ yɛnkyɛ yɛpɔ ne pii pa me pa ɛnɛ sɛ bɔwia na sɛ ɛnɛ Wednesday no ɛyɛ 2:30 ɛne ɛbɛpa na sɛ the three wise men na yɛde dwumadie no nso atumi apɛ hɔ. Enti pe yɛnhyɛ aseɛ mepa to pe fa to Facebook no soma me ɛno ankemsia ɛtumi to atwa sei na ɛseteɛ. Yɛnya tim a yɛfɛ PAV Ofiam ɔmo tena fie ɛma popoku a yɛfɛ Union St Gilios ɛkɔ pɔm yɛ ka mmiɛnsa ɛma PAV Ofiam no ɔmo ntumi te mu paako. Ɛno a yɛnya tim a yɛfɛ Atletico Pɛpao ɔmo nso ɛtena fie ɛma Arsenal ɛkɔ pɔm yɛ ka mmienu a ɔmo nso ɔmo ntumi ante. Ɛno a Juve na ɛnya nsa nketewa na game no ano ɔden na game no tim sɛ yes na ɛkyɛ tweato yi paa. Ɛno a Juve team no wɔn ɛhyɛ ɛka nan ɛma Dortmund team no kɔkɛm no. Ɛno a Tottenham ɛnso to wɔn nsa frɛ team a yɛfɛ Villarreal a wɔn firi ɛyi Spain. Ɛno a Tottenham hyɛ ɛka baako ɛma Paul Buku a kyɛ sɛ fɛn Villarreal ɔmo nso ɔmo antumi ante. Ɛno ɛno yɛ game ɛtɔ dwa. Ɛno Real Madrid Kylian Mbappe apɛntiwi sɛ ne performance mutumi pɛgya saa bɛrima nyame yi atoa next season no rasa next year wɔn nso ɛwɔ inferior sɛ Ballon d'Or wɔpɛtumi ante wɔtɛm sɛ yes. Ɛnɛ Real Madrid team no wɔtɛmpi deɛ si na kɔnkɔn yie paa. Ɛno a ɔhyɛ two goals a ɛdi team a yɛfɛ Real Madrid apɛnti a yɛfɛ ɛyɛ George Ɔpɔwia ne ba no na sɛ yɛfɛ Timothy a wɔn nso ɛbɔ goal baako ɛdi mo Olympic team ase. Yɛnya Benfica wɔn hyɛ ɛka mmienu ɛma Karabakh FK ɛkɔ nso dɛm a ɛwɔ dwuma no ɛkyɛ Champions League no 2025 a 2026 no na sɛ match day one ɛna mɛtɛ results ɛntɛm a ɛwɔ dwumadeɛ si ɛne no pɛn ɛne games bi ɛɛtoa so 88 bi yɛnkɔ na yɛntwe ɛne Wednesday ɛyɛ games a ɛpɛtumi ɛɛto twa me paakyɛ so biara mɛyɛ wɔn ntoma ti ne games ne nie na bi pepɛ nso atumi ɛkama. Na yɛ sɛ ɔba Champions League. Yes, ɛno yɛ Jose pepɛ nso atumi ɛkama. Na yɛ sɛ ɔba Champions League. Yes, ɛno yɛ Jose Mourinho. Hey, papa wei. Yes, wɔn deɛ ma Mourinho. Hey, papa wei. Yes, wɔn deɛ masa wɔn tena fie nkyɛn. Dabi, dabi, wɔn wɔn tena masa wɔn tena fie nkyɛn. Dabi, dabi, dabi. Wɔn wɔn tena fie nkyɛn. Adwuma na ɔyɛ adeɛ. Yes, sisi a ne wɔn nyɛ team na fie nkyɛn. Adwuma na ɔyɛ adeɛ. Yes, sisi a ne wɔn nyɛ team na ɔkɔ eti Benfica ne di nkɔmɔ yie paa. Ɛnna mi report a mi kata nsɛn sesia no wɔn ankasa wa sesia no wɔn ankasa wa agiri sɛ ɛnna ɔbɛkɔ team a yɛfɛ Benfica giri sɛ ɛnna ɔbɛkɔ team a yɛfɛ Benfica wɔn nsa ne kurom eti owie ya no ka wɔn nsa ne kurom eti owie ya no ɔde retirement no nso ɛtoa so masa ɔde retirement no nso ɛtoa so masa baabi adu deɛ ɔpɔnpɔn sɛ wankɔ national team a after Benfica sɛ wankɔ national team a ɛwɔ so kɔ retirement. Ɛnu akora Benfica lusu fie kora ne mo mo dwa. Yes, ɔmo dwa papapapa ɔnsɛ no nkɔ ɔmo hwɛ sɛ nka ɔmɛfa ɔpanin a yɛfɛ no Ruben Amorim for Manchester United na ɔmo da Amorim for Manchester United na ɔmo da bi Amorim yɛ adwuma. Yes, ɔasa no do eti ɔmo Amorim yɛ adwuma. Yes, ɔasa no do eti ɔmo hwɛ sɛ Jose Mourinho ɔnsɛ wɔn ɔmo hwɛ sɛ Jose Mourinho ɔnsɛ wɔn ɔwɔ ɔyɛ influential. Sure. Pia nso atimi ɛkama no no pɛgye ɛyɛ results and fixtures ɛna mete pound na ɛyɛ hyɛn ɛne sɛ po 2:30 a yɛde te sɛ mɔ ɛnso ɛpɛtumi ampa na nneɛma nso atumi ɛkama ɛnya sɛkɛtɔ ɛniwi fa to so ɛ na memfa sɛ yɛtia fisam no na bia nso ɛtumi ɛnyɛ kama ɛnso ɛnti fa wei ma me na yɛntia champion coach ɛyɛ coach a wɔno yɛfrɛ no ɛyɛ coach Chelsea coach papapaa na ɔnso kɔdi nkɔmmɔ kakra enti nkɔmmɔ no ɔkɔtie no yɛnkɔe na yɛnkɔtie nsɛm kakra mpanin a yɛfrɛ no.